Some concon, my awesome ebay, or more day, and to me, and touch it. In my and I was I will use the Amen. Amen. You, the young boss said, and I do, and we are mobile now, and then also, or then some concon, my now said last week, if we and church the arsenal, and a bet was additional also. Now, last week, you know, Yakasafa Odo, Ahodo, and I. Now, I have 4 types of love. And who said, your Oda, a little young upon love for God, and here one. And I feel so brotherly love, Uniado. It doesn't mean sound so you say love. And then I bet was near Eba, near Casafa home. Now, Midi said, any last week, you a boy be brave, and then so Midi said, as I'm going to see so a very shabby brain at the Amay. Who said, O'Donnell and I, Yedo Yango Yedo Odo Unia, Odo Wow, I'll say Odo Ukunu. Don't worry, dear, our marital love, no. Only the one hoka, Nimo Warfo, and the day Odo. A far our dear Hono, Omode Hoka. Now, Naya Casafa, a love for God, and answer God's love. Namupon Edo. Oda, Ibinyaman Yangupon, Oda, Ibinyaman Yangupon, and Yangupon Edo, and the person near Casafa home. The moon said, Yangupon a boy a baby, I say, and the Epo Yampo, I was say a dono. There was any penny on a dorade. The young shame. Like I say, I don't need mono. I don't do one line. The soccer see a power woman said, ye better a ready, ye young upon. Nayanka by a bono, our Matthew 22, 36 to 37. Or say, church for a random Cassiani de one hand, and I was saying, the ready we young upon. Wakoma nyinam ena wakra nyinam ena wadwene nyinam na yeni emram kase na de edikan awade asem nie ase no yesu ami ate ase se emra nyina ahene ana emra mu de kase pa de se ye bedo awade yenyankopon afiri ya akoma nyinam ye kra nyinam ya adwene nyinam na se ne ha ye perfect love ye do nyankopon they say enya se bia edo Nyankopon akosi baabi e baabi wo de a ye no Nyankopon ana ye do ye ho but area say de edo Nyankopon de bo se Nyankopon de wo se ye do no wade nyina mu ye de akoma nyina na do ruade na sa say no Nyankopon do ye be do no no wo se ye kase wo se edo Nyankopon che ni ankasa ye kunu edo Nyankopon che ye yere edo Nyankopon che ye ma edo Nyankopon che ye nuanom nimbo edo Nyankopon che ni ankasa ye ho ta me yunu se Nyankopon do ene di kai ansa na odo ni nyina aba te o se edo Nyankopon che bi bia wo wi ase sa na ba ya bonoka to bi do Nyankopon de anye se ye edo Nyankopon che bi bia wo wi ase na ye mra ye di esi ye ni se ye bedo Nyankopon a che bi bia wo wi ase e be hia challenges bebre na ma bebre no na e be hia empo du obi a na Nyankopon do nti awo se ye nkwakora ato ana mpodu no bi Nyankopon do nti awo se adwuma bi wo ho a eni se ye tiri hyemu aware bi wo ho a eni se ye komu Nyankopon do ye do no nti because Nyankopon ye do Nyankopon ewo ya akoma ne ha adwen nyina mu di bibia no a ebedo tie ni Nyankopon edomu bia no ye twe ye ho firi ho na so na nje se bia e di ahoto babre na menene se ye be Nyankopon so ye oboshe bebre no a wo mu pa ye pa wo mu do ruade no ene ma nyina edibuwa wo mo na ewie won yiye na me bo ebe hemfa so a wo Nyankopon ne do so obi do ruade amfa so pa wo nya ne wo so ene hu ehun hie hia na se maka se Nyankopon do no so ye mu na tie etie mu nti nya se ye dia no eka se ye do ruade e wo se ye dia no eka se ye do ruade na fo ye dia ne ye so ekire baby akiso so abuo na asoro fo bebre no die obi aka so do ruade
ene dodo no a obi ani wiase a akwa sori obeka se Onyankopɔn de metaa no nanso enema nipa baye na kyerɛ sɛ ɔno awurade ende e ka se yɛ do Onyankopɔn de a na fe yɛ de ne yɛ ɛna ɛbɛ kyerɛ sɛ yɛ do awurade e wɔ se yɛ ka se yɛ do awurade ɛma nipa ɛde ɔmo aso ɛteɛ na fe yɛ de ne yɛ nso ɛkyerɛ sɛ yɛ do awurade yɛn nsa no so pɛ yɛ pa na fe yɛn hwɛ Onyankopɔn se Onyankopɔn do ne tie mu de a na ɛba sa ɛbɛyi nya atwemye bi afiri akwa mu na Onyankopɔn do yɛ mu no yɛ mu no Onyankopɔn do ne yɛ mu na tie Onyankopɔn do yɛ mu nso de a ɛna ɛbɛyi bibia afiri mu de Yesu sɛ yɛmfa yɛ adwene nyinaa na awurade yɛmfa yɛ ahoɔden nyinaa na awurade ɛnyɛ saa asɛm no deɛ bibia ɛba yɛ adwene mu bia no a yɛadwene ho bia nhyɛ Onyankopɔn ne mu nyam bia no yɛfiri yɛtirim sɛ nneɛma bi yɛ adwene mu ne yɛadwene ho na ɛnhyɛ Onyankopɔn ne mu nyam no Onyankopɔn mpa na kyerɛ sɛ yɛ no awurade no ne mu bi ɔdɔ awurade bia no deɛ ɔde no adwene yɛ a ɛbɛhyɛ Onyankopɔn ne mu nyam bia no ɛna wɔyɛ ɛna obi do awurade nso ɔsɛ yɛmfa yɛ ahoɔden nyinaa nso na awurade yɛde ahoɔden nyinaa dɔ awurade no sɛdeɛ te bia na deɛ yɛde sika yɛ nipa ahoɔden yɛmmerɛ ɛyɛ ahoɔden ɛne yɛde yɛmmerɛ nso bɛhyɛ Onyankopɔn ne mu nyam nti nyɛ sɛ obi a ɛdɔ awurade bebree no a wɔn a wɔdɔ awurade paa bɛ wɔn kɔ asɔre na yɛyi sika koraa bɔ nyame adwuma a na yɛ wɔn den na bi ɛyɛ mfomsoɔ yɛde akoma nyinaa yɛdɔ awurade yɛde deɛ ɛwɔ nyinaa mu bi ɛkyerɛ yɛdɔ akyerɛ awurade to bi a ɔyɛ kristoni biara no ɔsɔ ho sɛ abere biara Onyankopɔn bɛhyɛ wɔ ne mu nyam abrabɔ mu biara no wobɛtumi de wo sika bi ato Onyankopɔn ayowa mu ɛde akyerɛ wo dɔ a wɔde dɔ awurade ewiase kɔ etumi de yɛ sika kyerɛ yɛ dɔ akyerɛ nipa na Onyankopɔn nso ɔyɛ adwuma bi wɔ wiase enti yɛde Onyankopɔn nso a sɛdeɛ tie biara no nso no yɛde yɛmmerɛ yɛde yɛ sika bi bɛboa nyame adwuma de akyerɛ ɔdɔ a yɛde dɔ awurade nti yɛnhyɛ no nso bebree mmerɛ biara yɛmmerɛ ho bɛhi Onyankopɔn biara nso no sɛdeɛ tie biara deɛ yɛmmerɛ bɛbɛ awurade na afei nso sɛ yɛka sɛ obi ɛdɔ awurade a ɛnyɛ yɛ ano na mmom Onyankopɔn ahyɛdeɛ a yɛbɛdi soɔ no ɛna kyerɛ sɛ yɛdɔ awurade ɛkenka Onyankopɔn asɛm no wɔ yɛnka John 14 anaa ɛni ka nka John chapter 1 John 5:3 ɛhwɛ deɛ wɔ sɛ na yɛmu ɛna Onyankopɔn dɔ no wɔ sɛ yɛbɛdi n'ahyɛdeɛ soɔ na ahyɛdeɛ no nyɛ den yɛnsa nkae John korɔ no afɛ John chapter 14:15 wɔ sɛ modɔ me a muni m'ahyɛdeɛ so saa ne Yesu ka sɛ yɛdɔ awurade deɛ a na yɛ sɛ yɛba bɛdi n'ahyɛdeɛ no so and asɛ ɛsa ka 1 John chapter 2:3 no so ɛka ne korɔ no a na yɛ saa sɛ no obi ntini nka sɛ medɔ awurade ɛmena ɔni n'asɛm so ɛmena wɔni n'ahyɛdeɛ so nti Onyankopɔn ahyɛdeɛ yɛbɛdi soɔ no ɛna kyerɛ sɛ yɛdɔ awurade o communion ne yɛbɛkorɔ no ɛna kyerɛ sɛ yɛdɔ awurade Onyankopɔn sɛ yɛnkɔ communion yɛkɔ a yɛmfa kwan sɛ ne yɛnkɔ no ɛbere sɛ ne yɛnkɔ no wayɛ nhyɛ ɛne biribiara to ama yɛn sɛ yɛdɔ awurade deɛ a yɛde ne nhyehyɛ nso bɛyɛ adwuma ne mmom nyɛ yɛde ano bɛka ne yɛka sɛ yɛdɔ awurade ne yɛyɛ ade foforɔ bi a ɛne n'asɛm nkorɔ ɛba saa deɛ na nkyerɛ sɛ ɔdɔ yɛdɔ awurade no mfomsoɔ bebree no a ɛwɔ ho ɛdi Onyankopɔn ahyɛdeɛ so die ɛna ɛkyerɛ ɔdɔ deɛ a na yɛ sɛ ne yɛ kristoni a ɛsɛ ɔhu sɛ yɛabɔ wɔ su ɛwɔ awurade Yesu din mu a wɔnyɛ bɔne fafiri ɛnyɛ no nkɔ giving ɔma sɛ yɛn nso yɛbɛtumi ayi sika ɛbɛdi aboa nyame adwuma na yɛde bibi nso aboa yɛn nuanom ɔma ɛka Onyankopɔn ahyɛdeɛ ho ɛna nyɛ no nkɔ yɛbɛka asɛmpa no ɛkusofo bebree wɔ a yɛ asɛmpa ne ka no a ɔmo a ɛnteɛ no ɛnte Onyankopɔn asɛm yɛn ɔno sɛ yɛka kyerɛ wɔn mo yɛgya nyame asɛm ka deɛ a na ɛkyerɛ sɛ ɔdɔ no yɛn awurade yɛde ano aka sɛ yɛdɔ awurade o nanso akra yɛra nanso yɛmfi wɔn mo ahasɛ na kyerɛ sɛ yɛaka sɛ yɛdɔ awurade deɛ nanso ɛne yɛn mu deɛ yɛn awurade yɛn mu deɛ ɔka sɛ ɔdɔ awurade na wɔsan de ne yɛ kyerɛ no saa nipa no ɛne Onyankopɔn dɔ no ɛte ne mu nti yɛn nsa ne nso bebree paa sɛ biribiara Onyankopɔn ahyɛ biara ne deɛ yɛdɔ awurade a yɛbɛdi so ɛna afei obi dɔ awurade nso a ade baako a yɛhu no sɛ Onyankopɔn dɔ no eyi ne ho adi wɔ kwan ahodoɔ bebree no ara so obi a ɔdɔ Onyankopɔn biara dɔ ne nua obi a ɔdɔ Onyankopɔn biara sɛ Onyankopɔn dɔ wɔ yɛ mu na eyi ne ho adi a ɛmfa wɔtan ɛmma nipa ntɛm ɛde ɔdɔ ɛne yɛ ano ɛba na ɛno na yɛdɔ yɛn nua no nso maka sɛ obi a ɔdɔ Onyankopɔn biara no wobɛdɔ wo nua a wɔne no nso Onyankopɔn ɛne wo nua a ɔno nso wɔne no nso Onyankopɔn ne nyinaa na Awurade asɛm a ɛne obi mpɛ nipa a Onyankopɔn dɔ no mu obi te wiase na ɔni dɔ anaasɛ ɔmpɛ nipa a na Onyankopɔn dɔ paa na ɛnini mu ɛnenka Onyankopɔn asɛm no ɛwɔ ɛnenka 1 John woka 1 John 5:1-2 a yɛnka hɔ hwɛ bɔ sɛ obiara ɔgye di sɛ Yesu ɛne Kristo no Onyankopɔn na wawɔ no na obiara ɔdɔ deɛ
owo ye no odo de owo no so so ha say no oto aso ka obehunu na oka Bible no so John chapter 8:42 no so a Yesu ka chere Pharisee for no say Nyankopon edo wo mu a nka mo bedo me ebi say Nyankopon eba ne me ha o chere say obi a odo Nyankopon obi a no odo ne ba no so ana odo Nyankopon ma endinem enye possible say odo me ba me ba de wota no ewi ase menyini say nipa bi tesa na obi a odo wo obi a no ebi ka wo ebi so wo ba so eni say odo Nyankopon so a Bible say ye bedo Nyankopon ma no so de obi a ka so odo Nyankopon na otani nu abi a won yotorofo to Nyankopon odo no say wo ye mu a eba me ya do nipa eba ma wonu a woni no so Nyankopon obedo no de oye wonu ya no so a enya woni na so Nyankopon na so Adam asefo mu nua no so omo so ye benya odo e de ama wo mo de obi a woni do bia no enya de obi a na ondo nipa bia no sa nipa no Nyankopon do eninimu Nyankopon do wo ye mu a ebe yi nu adi emra ye de akomapa ene timani yenu no etna no na ekere se ye do wurade na nyame bo a ye beka ho asampa yi pa unia do no cause na it is better to love than to be loved ni ba bebre ho a ya na ye pese ni pamumu edo ye echen se ye bedo nanso eye pa se wo bedo odo ni pa chen se ni pa do wo ni pa do di a mfa nko heaven ni mo se wo do a na ebetumi di wakọ ebekọ Nyankopon ahini mu ti mo bebre nu a ye pese ba woni panim se nipa no ye nipa ntro mo ni nchira ye nipa mo wa ye but it is better to love than to be loved ti yense no so pa ye pa nyame bo ani e ka onuadon ho asem a ensem se no ebebre nu ababam ti yense se Nyankopon edo no ewo ye mu a ebe me ya do nipa no so e na fe ya de ba ko so a ewo mo no se obi a obi Nyankopon obi a so da se nipa ebe adie awa ekwa mebre so ma omom ewiasefo ene omo a enu mawurade kura no eduma bi a ometimi ahu ni ebi wo ye hu a ekere se ye do wurade o ka Nyankopon asem wo John chapter 14 verse 30 to 31 Yesu ka asa was ewiase so dipo na oba nanso nyame ho asem bi enka nanso ma yesa de agya no ehye no na ewiase ehunu se me dogya no ona ya say Yesu say meya say de agya no ehye me no na ewiase ehunu say me do agya no on de bi a ewiase tumi hunu say ampa edo wurade pa na ede be na ewiase betumi de ehunu say Yesu edo agya no o kyerɛkyerɛ mu de no patch on patch ase ya na say ewiase bebu ne fo obu ne nsɛm bebre nu a beto no so na so obapa a Nyankopon say ma on defend ne ho ewa bre nu mu ma omu no ho bem say owuo no obayi ni mu afiri na obedoje onfa ne nkwa nto e wa biri mu opama na saa asede no e wona nkyai e na waka say obedi saa asam no so asam a Onyankopon ka kye obedi so ode nkwa beto wa biri mu na ewiase ehunu say opaka sam kye na wotie na odo papa saa Nyankopon so mtie o wo se menya sede agya ne ehye me no na ewiase be hunu say me do Awurade eduma bi ewiase e wo se ke ewiase ni hunu Christopher do Awurade pa eduma bi a awari egu ho akura no a ne Nyankopon asem kire se ense odidi ni ene obi a onyinnie atwekonu akoro enso be nwa no na Christopher na afi pressure bi a eba no na entimi enyina no owuo baaye otai baaye nanso asem no wo Yesu nkyɛn no kire se ma onifande ne ho ma onye bibia wo bre no mu a ene emra ene hyehyɛ a wone nkyɛn ene no nkoro na odi saa asem no so ene kire se odo Awurade abrabomu ahose betimi aba na so no se ye do Awurade a ofa bi wo ho a ye mpene so da biara da sika bi wo ho kwa a enya de bi a ye begye odo ya do Awurade nti because en fese ene Nyankopon do no embatetie ti obi betimi sika bi kura Bible se gine sa de we ma no ba na me se wo do Awurade nti no enya de bi a wo begye ni mo se wo na Awurade de a ene se de wo na mu eni se ye do Awurade a aware bi wo a ye ngowura mu se ye do Awurade a dwumadi bi wo ho a ye nni bibi wo ho a ye nton ekwan bi wo ho a ye mfa so nipa na ene odo a santino okọ se ye omodo nton ne ma ni konko ne nton nyina yabobọ boto de enso sa ngofo nyina kire se ye Christopher ene ma bebre nu a ne ye Onyankopon so na chiwade ase ye beye saa nanso ni nipa ye na ngobekwa so ya kan se no o Kristo ni wo do Awurade nanso no Yesu se o de ni ye betre
ama suafo ne won se mo suafo mewu na me de kire mo se me do Nyankopɔn kora che me ho edu be bi Nyankopɔn do na wo se ya ba na maka se Yesu no de kire suafo no ni wiase se Nyankopɔn odo Nyankopɔn che se na odo ono ano ho ko odo ono ano ho a te odo ono ano ka na de a na ono Nyankopɔn kanea nka owuo no ba no nko yi no firi ho ti asuafo no mo di kan nyina no mo so Nyankopɔn nyina no wo di kan do Awurade wo do nyina ma Awurade wo do mo adwene nyina ma Awurade wo do makoma nyina do Awurade nti owuo kura aba na se se wo wuwo na wo mo timi na da nkwa eno se o mewu no mo na da nkwa de Kristofo yɛntwe adwene ensinsɛm wo so na afei ne no nkɔ nti adwuma yo mu ayɛ di berebi wo kura ne de mawa na wo sa di bere mi na mo so bɛsɛe me didie bɛsɛe kura no so do Awurade a wobapu di bere wo do Awurade a nyɛ di bere nyɛ na so wo hwɛ ɛdɔ a wo do Awurade no a wa hwɛ ni ya di bere wo no ɛbɛma wo ne Nyankopɔn do no ɛntɛm atete na asɛe ɛna afei nso no yɛhwɛ obi a ɔka so ɔbɛ Nyankopɔn obi a nso no na won oboni ni atiri mo bin bia nso no sa nipa no na mi do ni mu yankinka abaye bo no of John chapter 3:17 o say okaya wasna ye ni die na die owo wiase asetena die na ohun ni ase ahia no no obona ye mo onyo no Nyankopɔn do atini mu sei menkuma o ma ye mfa asem anaza kyerema no ni mu me no niye ene no kuri mu so odo ye niye osese do wo ewiase asetena de na wo hunu ni ase ahia no na se obona ye mo onyo na Nyankopɔn do na wo kasa tiwu mu atu mu sei endi nipa bia ne ye mo onyo nipa bia ne timu odin bia no Nyankopɔn do ntini mu nipa so wan kasa timu odin abehunu no bi le ka kire wo ye mo onyo na wan kasa abehunu sa metiwo ye mo onyo no pa endi obere bia obi atimu bia no se the Bible no kan ase ne se di ohun ni nia sa ahia no na owo asetena de ohun nya so bi na ka kire wo no bi obi ma ka kire no de adaada sa asema si ahia no me nko bo no ebi na ohun no mo se di ohun ni nia sa ahia no wo anu hu na so ye bulletin mo den ye se e betimi ya bo nipa na so na mo se ye do ye sika ye do ya ahode ye do ya niema e che Awurade ntino ye hu kura no a ni ye botin mo den ndi ya ni ka ntia se obi a ne tiri mu oden obi a ne yem onwunu bi a Nyankopɔn do no eminimu nemo obi a ɔwɔtema ema nipa obi a ɔwɔtema ema nipa no sa nipa no ene Nyankopɔn do ewoni mu Nyankopɔn do America won asem die minka Roman asem minka Presbyterian asem Methodist asem minka Deeper Life asem ntam for asem Church of Christ for asem kora no obi kora abu ne ho dem se me kwa asɔre meka ɔdɔ a Nyankopɔn ade amanya ne wo ye mu obetimi de yakɔ ahemman mu echen say yedi asori din afre wo echen say wo kwa ma asori de owon o se de ohun ni nias ahia no na obolati mo de no nyame do ne woni mo say ndi asa ni kan fan na ke onye se bia ye betu sika pete na bi ni mo mi ni pa bia ye wo tima ma nipa ye wo ayenhye e ma nipa ni mo emre bia nso no na maka say Kristofo ye pese nipa no ye eni ye intina ma ene Kristo na say no we want to be loved. Just maybe I never say ni padoye. Inza say ye be do no. Oya di asem o be adwuma no. Obi be gina say me osi akope favor we nipa bi anim. But inza say ono bɔ mpa yan say Awurade ma me nipa favor ma me ntimi hu nipa mɔbɔ. Na emfa enkyere o me do. Konya me bɔ na ye sua. Emfa so a ɛwɔ ɔdɔ a ɛdo Nyankopɔn no so ɛdo mu so Nyankopɔn ka. Wo se me ye mpempem a ɔmo dɔ me. No mu di me mena nsam so adoye. Ni na be hwɛ me hu Nyankopɔn bɔ hya adoye. Enye wa ye wa do Nyankopɔn ka ho asem o ni wa wo do Awurade ni wo obi do wo ho asem no waka wonka ho wo bi do wo obi do wo mfa nkɔ heaven ni mo wo do nipa na betumi akɔ heaven eno na wo se ye bɔ ho modern se obi bia wo tie mi bia no wo be nya do ene tima ma nipa na ye hwɛ se ye nka Nyankopɔn asem no so a ewi asem so edo eno so ekyerɛ se ye no Awurade oka John chapter 2:15 so ye hwɛ de and also 1 John chapter 2:15 na fe yen nka kakra na ho say no wi ase na no mo wi ase so obi do wi ase a agya ne do no eninimu and the wi ase nyina honam akɔno ani wakɔno ene asem won ho emfiri agya no na efiri wi ase na wi ase na akɔno adutwam
na de wo ye ade na Nyankopɔn pɛ no etena wo da Awurade asɛm nie asɛm nso ne sɛ so obi do wiase a na Nyankopɔn no ne do ne nimu na ɔno Nyankopɔn to wiase ati wiase afɛfɛ di ɛkɔ pa yɛhyɛ japade ma yɛ ho yehu life obi no ɛbɔ ɛwɔ wiase yehu tumidi sɛm bi a ɛkɔ so tumi mu apapere bi a ɛkɔ so ɛwɔ wiase na ɔkyerɛ yɛn sɛ obi biara a ɔdɔ wiase biara no Nyankopɔn dɔ no enini mu saa na Bible naka na wɔkyerɛ sɛ deɛ wɔ wiase nyinaa no honam akɔ no ɛnom ne aniwa akɔ no ɛne asɛm a wɔwɔ ho a emfiri agya no to biara no a ɔnam saa nneɛma wɔ mu biara no wɔn Awurade nti asɛ na ahosiesie bɔne a ɔbaa bi ɔbɛyɛ hyɛ ne ho na bɛrima bi ɔbɛyɛ hyɛ ne ho biara no na dressing no indecent dressing biara no ɛmaa ne yɛhyɛ ntaare a ne yɛde ɛnofo nyinaa gu ne yɛde ɛkyerɛ yɛn Awurade ntira sɛ wodɔ Awurade a na wɔhyɛ ataade a wobɛgyina nhwɛ mu ahwɛ sɛ ataade a mahyɛ a mede kɔ nipa mu sɛ ne nipa bɛhu me ɛbɛkyerɛ sɛ medɔ Awurade anaasɛ ɛbɛkyerɛ sɛ medɔ Awurade indecent dressing bebree yɛn ntaare yɛhyɛ ntaare ne yɛhu gu hɔ ɛkyerɛ sɛ ɔsɛ obiara no a n'ani gye saa nneɛma no ho no wɔn Awurade Nyankopɔn dɔ ne mu ntira nti ni kan ɛnte aseɛ saa nti obiara no a ɔde ne ho ama asanom ɔno nso na Awurade mebrɛ no a na asanom ko a na ɛkɔ so adwamansɛm ɛmaasɛm ne mɛmasɛm na nipa di akyire nti obiara odi ɛmaasɛm ne mɛmasɛm akyi awuwudeɛ ɛne awuwu nnwom odi akyire biara saa nipa no ɔno Awurade nti ni kan ɛnhyɛ aseɛ saa akɛsɛsɛm ɛne ɛnkyerɛ ho ɛne adeade nyinaa na wiase ɔsɛ obi ɔde saa biara no ɛnya deɛ a ɔdɔ Awurade nti obi dɔ Awurade a saa nneɛma wɔn nyinaa no yɛnhu ɛwɔ ne ho na afei yɛnhwɛ ɔsɛ obi a ɔdɔ Awurade biara nso akyiri bɔne nti asɛ no kaa Psalm 97 verse 10 a ɔsɛ Psalm 97 verse 10 ɔsɛ mo a modɔ Awurade mo nkyiri bɔne ɔhwɛ na hoteefoɔ kra so nti obi a ɔdɔ Awurade biara no ɔkyiri bɔne ɔnti asɛ ɛnyɛ wɔsɛ obi a ɔdɔ Awurade o ɛna ɔbɛkyiri bɔne nti yɛdɔ Awurade deɛ a bɔne deɛ yɛbɛtae yɛnhyɛ no nso bebree ɛna afei nso no Yesu Kristo taa ma ɔka John chapter 5 verse 42 a John 5:42 ɔka kyerɛ Yudafoɔ no sɛ momahu sɛ Nyankopɔn dɔ n'anim mu because ɛneyɛ bi a nipa ɛhu onipa ho a ana ɛda bi a ɛkyerɛ sɛ nipa no dɔ Nyankopɔn no Yesu Kristo ne Yudafoɔ no hyiaeɛ no ohun sɛ saa neyɛ no ebi ni wɔn ho nti maybe ɛne nipa nso ɛresan a yɛnhwɛ sɛ nipa no ɔdɔ Awurade anaa ne kasa koraa na ɔbɛkasa ɛne koredie ɛne ne tema ɛne n'abɔtire a wɔ no saa nneɛma wɔn nyinaa bɛhyɛ sɛ nipa no ɔdɔ Awurade Yesu ka kyerɛ Yudafoɔ no sɛ momahu sɛ monna Awurade Nyankopɔn dɔ n'anim mu yɛnhyɛ no nso bebree nkaa ha a wobɛhu no na afei nso no deɛ afei hia bebree sɛ yɛnyɛ dɔ Awurade no nso no ɛduma bi a na ɛyɛ conditional love conditional love nso meyɛ dɔ Awurade Nyankopɔn dɔ no deɛ Nyame ayɛ ma yɛn ɛna yɛn Kristofoɔ na awi ase yɛn bebree mu agyina so dɔ Awurade ɛne ade ɛda hɔ kaa Bible no ɔfɛ John 4:19 a John 4:19 ɔse yɛdɔ ɛfiri sɛ ɔno na ɔdɔ yɛ kanea ɛne Nyankopɔn dɔ no yɛyɛ dɔ Awurade ɛfiri sɛ ɔno na ɔdi kan ɛdɔ yɛn nti akwai Nyankopɔn dɔ no deɛ Nyankopɔn adi kan ama ɔdɔ no aba ɔsoma ne ba no ama na bɛwu ama yɛn afei yɛn nso aka yɛn reply nti asɛ Nyankopɔn conditional love ɔde bɛdi Nyankopɔn no sɛ Nyankopɔn ama ne ba no abɛwu agye yɛn nkwagye mu biribiara no Nyankopɔn ana asiesie di ama yɛn na ɔno na ɔbɔ yɛn ho ban Onyankopɔn ɛna ɔma yɛn nkwa ɛne ɔhome ɛne adeɛ nyinaa kwa ɔka Acts chapter 17:25 nso a ɔsɛ Onyankopɔn ne yɛakwa nyinaa wɔ ne nsam ɔna ma yɛn home aduane a yɛdie ɛne pa nyinaa firi Awurade ɔna wabɛwu agye yɛn nkwa nti yɛwɔ nneɛma bebree wɔ a yɛbɛtumi yɛgyina so a yɛbɛtumi de adɔ Awurade o bodyguard wo no wo de ɔmo ɔbɔ nkurɔfoɔ ho bɛn a ɔmo yɛ bodyguards no wo da na obi gyina wo so no ɔwɛmfoɔ bi ne ɔwɛn na sɛ wo nnɔ no a ɛno sɛ ɔyi nkwa firi hɔ Onyankopɔn na bɔ yɛn ho ban ɛna ɔma yɛ adeɛ nyinaa ɔno na yɛn ho mɛne yɛ akɔ nyinaa wɔ ne nsam a yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a yɛbɛtumi yɛgyina so de adɔ Awurade ama na yɛ yie ɛwɔ abrabɔ mu wonsii dan wontɔ kaa bi antena mu wonya agyapadeɛ bi ama ho nanso no sɛ Nyankopɔn dɔ yi a ɔde dɔ nipa
wa ma ne ba bewuo ade ye nkwa no bo ye ho ba no sa adadi wo ho a wo ho kwae se onso ugina so na onso tumi da Awurade enye se mra yesi dai enye mra abraba na kɔ yie ene ehu Nyankopɔn dɔ yenhya na nso bebre ni atina gina so da Awurade Nyankopɔn dɔ ne de edi kai aba eno ma bɛhwɛ ho ado Nyankopɔn de meka sɛ eye bebre David kana o ka Nyankopɔn asɛm David ka asɛm bi Psalm 116 verse 1 ene ne yakenka asɛm twatoɔ Psalm 116 or say me do Awurade sɛ otie me ne ene me nkoto sere o high conditional love o do na be Awurade sɛ Nyankopɔn tie ne mpaebɔ Nyankopɔn atie David ne mpaebɔ ene o sɛ odo Awurade sɛ otie ne ne ana sɛ otie ne mpaebɔ ene asɛ wo yɛ Kristo ni Nyankopɔn tie wo mpaebɔ o yɛ obusade ma wo de a ɛsɛ wo so do Awurade but about na kwai conditional love there's a do wo do Awurade no akogina sɛ di waya mawo ampa sa ne Nyankopɔn fam de o ka Bible no de dodo no ade do ya do Nyankopɔn nyina no ejina de Nyankopɔn de aya maye wona di ka do ye enkwagye ho bambo ho bibia wona ye maye tie de ne se enema a Christopher ani wiasefo ebetumi ejina so ade ado Awurade no e bebre madofo no de make try de ne so ne se enenka nyame ansem no awo 1 John 4 20 to 21 so because of the Nyankopɔn na otani ni a oyo torofo nyina na ma kan nyina bomu no Nyankopɔn do no a ye bedo Awurade nyina ne se 1 ye bedo nipa ti Nyankopɔn do no eyi ni ho adi emra ye do nipa emra ni nipa etna kama ena maka se conditional love on so ho ena unconditional love di Nyankopɔn do no ye se Awurade ono ena boy ye ho bai ono ena omaye ho me ene ade nyina ti enema wutie ni bia no busa ho se enti me do Awurade ana me no Awurade asoro de ebeko na sen ena Nyankopɔn do no esi eyi ni ho di ewo ya abrabo mu Onyankopɔn do no yemu na tie wo se yemfa ya koma nyina ne ya kire nyina ne ya adwene nyina no Awurade yesa wo se edu da bia Onyankopɔn do nti ebetimi ya wukura Onyankopɔn do bi nti ebema aware bi wo ho a obetena ho saa kwa wo do Awurade ura ukun betime to kan kura akoba bi no ma aware ni nwuye na nso no do wo do Awurade nti wo mfiri ukun na chi anya basa bia na dodo no ampo de ono okura ate akwa na wo twa ne ho ane se no oto kwae na se nipa do Awurade dia sa na mo nyina no efi nipa kwae mu menu ya no Nyankopɔn do no mu odu pa ye panti ye do Awurade no ayade ehia nti obi no Awurade dia heaven dia ontimi nko ko Nyankopɔn sie se heaven ama wo mo do no nti yenhya na nso pa ye panti mra enche na me dia asem ni akɔ na wiye sana yesi do Awurade yemu ye ni asa hia no a ye bona ye mo nyana na nipa ne tiri mu odin bia no na me do ni mu obi odo wi ase bia no Nyankopɔn do ni mu nti ye dia no kan se ye do Awurade a che nipa oh I love God hano bi ai Christopher do no ayeka ba eni ye mo nso eni se ye dia no kan se ye do Awurade a yemfa ye ne ye nso enkyere Yesu ka kire suafo no se obonsam ne nkofo oba omunya ne ho asem bi anka omunka se omon charge bi on beto besu bi ene lokre me nsa awade me mo okro no me nya ade bi ese owuo na nso mewu na me de kire mo se me do ja no de duru be bi ankofo kra betima bobo ye charge e de nsama to ye so nka ne bodua ene bia aba radio so ne emia wo do bi na nka ho ne nka ne mu ye bodua na bi so wo do Awurade a onya dia Nyankopɔn pɛ onya dia be ha Awurade ndi emra ena semi eba wonche mi nua ba ne nua mema no yemu nsemi hu atan ne emfa nyame ansem no to ya abrabɔ ho hwɛ si e do Awurade ana kwan bɛ ne fa so ni patena na me do ne wo yemu ana afiri yemu isame asem na bana wiye ye na me bo a ye beto adi sunya so ne ahwɛ omo do Awurade ne mfa so a omunya ɛwɔ so ti Nyankopɔn do ne de e chensa wo kwa sore aye ne ye ene ɛwɔ yemu na pam nya atwe ye firi pamu obi odo Nyankopɔn bia no onye nya atwom because odo Awurade na ho Nyankopɔn so hwɛ ti me bia no odwene adwena ebesi Nyankopɔn ni munyam odna adwene nyina ma Awurade adwena odwena ensi Nyankopɔn ni munyam no wonwene ye bɔ mpaye de be na ye adwene ho ya ka se ye do Awurade na ye ni ye nso e de ye ni ya akyere ana o me mfa ye ni ye no enkyere se ye do Awurade nkyɛ se
yɛde ya no bɛka ɛne boa yɛbɛtoa adesua no so ti ne obi a wɔyɛ ready bia bɛsa wo som awurade bia no woni yɛ nkyɛ ase sɛ awurade mbɛsɛ me som wo asama abai bade ma menni asɛm yɛ akyi na memfa me ho ma mentime no na matimi anya nkwagye ma me kra obɔ saa mpa yɛ yi a awurade bɛboa wo na awurade bɔkɔ so ama n'asɛm nso atenetena na wonam so ɛne akristofoɔ bapa a omukura nkyerɛkyerɛ pa nso atumi ahyia yɛbɔ mpaeɛ yesu agya ɛnɛ yɛate wodɔ ho asɛm yɛhu sɛ wodɔ no yɛmu ne wɔ na yɛde yɛ ano bɛka ne yɛde yɛ ne yɛ nso akyerɛ awurade yɛde yɛ ne yɛ ɛkyerɛ no ɛɛden yɛde yɛ no ɛka deɛ ɛɛmmerɛ awurade yɛsrɛ akristofoɔ wɔmfrɛ yɛ sɛ yɛmmɛyɛ adeɛ a ɛɛmmerɛ ne mu yɛmabɛyɛ adeɛ a ɛɛden na deɛ ɛɛden ne sɛ yɛde yɛ ne yɛ ɛkyerɛ sɛ yɛdɔ wɔ ɛtumi yɛ deɛ a na wodɔ no awie pɛyɛ wɔ yi mu mede atiefoɔ nyinaa hyɛ wo nsa awurade hyirahyira yɛ ma ne nsi yɛ yie ɛwɔ yesu din mu amen yɛda awurade ase bebree saa bro nyankopɔn nam nakoa